Onyame asomdwe nkan ema wakwaba baby biala wo a wo hweye ene ye da dwumadie sonko bi akoso ewo Jesus in Charge Prayer Ministry ye Propheterss Faustina Okyere ene da asafona no eno nenne ye ne bedi nkomo kakra na o ma ye hu botaye ene die nti a wadi sa dwuma wei edi sika emu odu pa ewuram aye adoye ama amoblofo sebe omo ayale bi do mato dem wana wonkunom ewaja womo enyanka niema wachama wo bra adwen ne ntiase so eno nenne pese ne ye honhom ma medi nkomo na o ma ye hu botaye kura taye kire adwen kura taye kire ensusi ye kura taye kire ma no di sa adwuma no enti yen semre no yenko Propheterss Faustina Okyere ho na ye ma na kwa aba ye honhom ma me ye ma kwa aba yeja na ensolema ho te sei Radio Bishop Accra fo ho ye Accra branch Kumasi fo so ho ye Disi through Asante Akyim Agogo fo mu jira mo na so Propheterss branch edanyame ase so se high branch Sunday bia yisia edanyame ase nene me hu se dwumadi kase bi pa akoso asole fi ho me amede mane be hu niema egu asole fi ho no me yem hyeme na me ka se bi ho ye warehouse wo be che niema bi e di ama wo sore ma nanso mitietie mu no ensole ma enya bi kura ye be miensa enan pe wo mo nyina ye enipa wo ko nsore wo ba bi foforo eno na me bisa se e ba ne se na wo ye sa do ye we se yo me das Bible say wanya ama me wanya ama nya kokko me wo dwumadi afre ne Fawaseda Bra August bia na me ye na Fawaseda Bra me ne branch ni nyina kabo na ya da Awurade ase na kasa nyam ne bishop so bi ya de ma wo na okoda na ase sometimes ni bu a wotime fa bi se mbode akoko kura wagina na mena nyi no ade bishop kwa mamenti me de koda na ase ya fa me ba police e bia wa boa no wa message me de koda na ase e bi fa ya no keke en koda ase etimetina ase bi na me hwe program kese a August bia na yeyem na ye nyina ye bedas na kire se me ntoma no keke en kasole man de mo me nyame ase etiene me toto sa ne mana na me de aya adoya makunafo mo brofo nyanka e de agina so asa na mada Awurade ase aka ene me bota na kire se eye de nyankopon ayama wo ene wasafo eno na ema wo yes adoye we e de adanyame ase eno ne botaye no de Awurade ase enam program na ye Fawaseda Bra eye aseda ena ye danyame iti members ne branch ni na ye kabo ma de Awurade ase a ye bi fa ya no keke medina ho nyame ye da was there bi enti ye we na mafofo ade we ne ye nyama asorema me ye ma asorefo wo hwa gidi kokofo pentikosofo sies asori bia sabi ye nua no kramfo nyina omu nyina ebe gibi omu na me yama wo na me dua me de aseda no atoa so enti ni nyina ho ye ni nipa dom ene ebe bunkam fa so ofia ha no me kura broma adwene me ti ase so ni nyina ya aseda na efisa me kura me hu ye na me hu dwuri me na me wo hobi me hu dwuri me hwe nsem wan krofo ka na me bisa se ya sole ma na wo chama wo mo nanso me bisa mu no ebi ko Pentecost ebi ko CAC apostolic that is obi omo mi hu omo obi enu ha oye wa sorry ba enti sa dwumadi we no o di no wa Asante Akyim nko ana ebi be ko so branches na aka no me da se papa dwumadi we no program no de e ko so me branch ni nyinam ba na me se dwumadi we ni dwumadi ye kese any spiritual leadership ha na headquarters awoha hanso na me free ha na me prayer company wo enti me de achede ni nyina ba prayer camp boy Asante Akyim Agogo enti ha pa na me je achede no e ma mobrofo ni nyanka na me de Fawaseda Bra de dia ko branch bia mu akoye e de amanyame amen se dwumadi ni de e be ko so branches ni nyina ba achede ne de eye prayer camp hono na wo che sa de me chele ko ha ya na me free aso na prayer camp no so ha na me branch ne ke sieba e wo enti ha na me di dwumadi no ache se dwumadi wa enem wa che ne ma nyina wie no program bi sa to aso Fawaseda Bra me de media be ka me hunhum ma me de na de amanyame aseda ne amanyame afa me so ayama ene amanyame afa me so ayama kamamai ene amanyame afa me so ayama church members ene amanyame afa me so ayama buchirefo ene amanyame afa me so ayama AGOGO branch ene amanyame afa so afa yema Kumasi branch
eno ho aseda na wo de ba na wo de abeka me so de nyame so ayama me so me no na ye de ama nyame ti program no dwumadi da so no odofo Nyankopon nhira wo Propheterss Faustina Okyere dwumadi so nkwan na wodi ni wona sorry fie ho wo hwe sika twitwi dia Propheterss mimisa se enema ne gu ho no ubetimi aka ho asem kakra sika wodi shemu ubetimi ho amount no anu kakra papa sika di wa wo hwe nema na ba akofo bi enyam onyamwa onyamak onyamilu onyasaidi nema na koma kun enum ba akofo bi enya ba ko eti ba akofo bi agia o cheke sen ene cheri pa 150 ade 150 eti sika me di bra mu de minti fa metodwa eye ni Nyankopon apam edam ni nyamentem eti sa ni ma ya makabum nipa ba ko pe bi ade no mu nipa 150 na me che wo ade enti wa bubua na nye ade kesoa ba enam se ya apam edam ni nyamentem se na me kai no de nyame ayya ma ye no ena ye dem radiasi ye de na mafoforo so wose ne wanya manyanka ne kurafo no wose ekomde mi no ugye mi wose da be na yesu komde wo wose nua na wo yekurani na ekomde na wanya ma no wanya ma me so enti bu ahwe ni pe na yo muntabi obi si na oni de obedi obi si na ho sire no obi si na dia ne sakan no obi kura si mi lo no bi wan ya so enti ne mani bi awreko enti sa ne ma we mu nyina ya ma wo mo no bi gye se enhyira no ebe koso na tsena asafo so obi kura so asema wo kan se wakọ asole bi mfie bebre ye nche asole na de da se ne de ye se ye che biscuit bi amensore manyina ye che bi atofe bi amensore manyina de bia ye de yegema asofo mpanifo de yegema edes de yegema enkofo akensem me bisa obi o se de waye no o jana sore aba wa sore esa se nek ka wanya de wode ma no ya chede yi a one ne ma ebe buada se ni kun awaja no 15 years na watena ho no ono na e ko roba enti wote won ka se wo so be che sa na ma we se no na de awon se wo ko so wa hwe ni di wa ti 20 ma mi 20 ba ye gidi no nya ese obeba na oba obenya bi ampa oba yo so wa mani bi enti no ade we nku a waye no amana mu se Yakopon ho hu ye de eti wo mu enti wo ko jana sori no waye de wa ba wa sori enti no ebo adwene nti ase so wo hwe ni padom a ene o ma beku asori fi ha na obia so nya achede bia ya saka orofo Yakopon ko so nhira wo ene dwumadi so kwa ko so Jesus in charge prayer ministry Propheterss Faustina Okyere achede a wode che min kan se ewiase nyina wode che ewiase nyanka moblofo akunafo ayarefo a wode che wo mo ene nhiransem a sai nipa yi eka ekire ye honhom maame no odofo yem kone enkotie bi na nhwe ni gye a omode beje sa achede no hallelujah Ejafi ya chadia no menim se next year monpai bonti e bi obi background ko de kai na beba aba se Saudi no na no ko afi e de obe fo kana na e be dru ba bi no obi a obe kuta ha ko so ya ma no ko no e jare so nya ka no de agu na ko so ya ko ti se mempa na be ma no be wi wo sa se so last year you pass 70 and the people and the new chain ya beto Propheterss Faustina Okyere na chese wenyame wa ye bia ma ye nyina hallelujah amen tie dino and na beche ye dino na beche ye ko dina na ma yi na media ma hallelujah amen no abegere fefefe na ahye Nyankopon ani monya amino na wokoso akaya paibom on kaya paibom semrade mon paibo adaro
mana yehu ne yehu mudima paibo mochi taipa mudimpa moboye nesa ne mutie salt 95.9 ahomache bia mutie hohomo amen nyamishra munyina nyamishra bacha fato nyamishra munyina mutie salt 95.9 FM Mokosuntie ya machibia na rade beba mo ayishra bacho mpeda na Hawaii ipesa de bia edema obia hudi wo obia hudi akodia edema wo no enti maso bema ne bomu ade sey woni ma de kodia mpeda na ni afama wo mo de yeyi bia obia hudi wo ne de ade chamo ene akodia wo che wa ha hallelujah yakina na bacha ya mama ya dino ti ebo dia na wa babaji na shenya Akropong hallelujah Amen. Any dear Edia Edikan, Mama Alice Asante. Mama Alice Asante. The Pacha to the Mama. Yamoyen sema bra. Propheterss Amen. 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 The Tosuniano. Grace Asante. Propheterss Grace Asante. Deborah Asare. Yati man number 1. Omi now. Afia sewa. Abiba Seyu. Asutane. Janet Asadu. Ya yeboa. Epachoa. Akria Chewa Auntie Ata Comfort Ade Comfort Ade
Sabana Nantochi. Mami Sabina. Sarah Abrefi. Sarah Abrefi. When you be out here, put down secretary, put down sa. Put down sa. I'm going to be baby. How do you be? Monica Obewa. Hawa. Emma be Hawa. Hawa no way. When Hawa. Esther Akyim. Yama memobia yana chetie nyame enshira last stop asafo enemu nyina afibia momla August bosome motwe bia menimu se be kakra ma mesi obi aba odi abobo ya me plaga na be ba beje obi bia na wanu ko na moti mewa amuni ko to wona wona na mo aha eto wacha na kamuso le mutati o so ne dia wie na afi mokọ emere wafo ni na mokọ fefefe ye tuma dia na ye di no ne atade bebre na ye de mamu ni nyina ye aseda ana onyamedi fo me nam mu nyina mo sam meka me ho na me na awurade asem etime mpime fa ma no keke me gira sa me da awurade ase eti e basa no ma to me nsa frɛ mu nyina na obi a bɛgye na atade ne agina mu di aseda ama otwedi ampo nyankopɔn a wahwɛ ye nyina ye so meso me paye ka so ne sɛ nyame nka mu nyina ma ho eti ehia nipa me ansa ɔmmɛbɔ paye na awurade ase ma we di ka bobi eti ma foforo mmra
ma foforɔ mmra yɛnya yɛ maame nkramofoɔ no baako a na wɔbɛbɔ nkramofoɔ no baako wɔ yɛn ɔnsɔre na ɔmɛbɔ mpaeɛ ɛma yɛn na asantefoɔ no nso toa so nkramofoɔ no baako nsɔre mmra ɔmɛbɔ mpaeɛ wɔ Allah mu ma yɛn aha yɛ maame nsɔre ɔde Allah bɛbɔ mpaeɛ ama yɛn ɔmɛmfa maike ne mmra hɔ na bɔ ne hɔ Salamu alaikum. Salamu babla ya da wase duaye onyankopon emonye duaye emroso de na nipan fan susuo onyame wa bi ekwan no amaw so we awaye mu nketo ano asida kese ena ekubenya ni ahode so no ko amena na nso no anyo wiye dati bia de na kaje na me na no e ba me hame ntimi ku ne nana ebe no me bekuta mpume aba me Tijane down. Amen. Aka nipa mienu so obeda Awurade ase. Yakasa ogina mu na oda ya maame gidifo no. Ya maame gidifo no ba ko sare. Oyi ya wo asefo nyina. No ato kwanem. Wonu ku ane wo mma. Ato kwanem. Na nipa so afibia ya ba no so ya wo ya mabo. Na fi aba ni chai. Na afibia ya trasi. Na ya mmara. Na ya ba wonto hira bia de se ya hira nai apuafo na wa babu nso se wa ba die amakrafo bia die wo hira bia enja bia wo ya no wa so nya hopo o hira wa to nkwanam de bia ba tu na ya kwa o hira ha tan wa tia ho enje be so nya hopo se onya hopo na na ye ho aso o ye na de ho da ale ana ko na me ya Aka nipa baako no so begina mu Awurade ase. Asedam kuto na mpasa mo de manya me ma yeti hwan na eba. Ina bogu so oba. Omi na Awurade ase no ye na de ohoda. Me de maseda am de beye enyomto. Eni ama ye fila ni gire fi Awurade ho. That for the Amasaman. Onyame aso mo nkan ba bibia la wo free and I didn't chance on for Jesus in Charge Prayer Ministry. Propheterss Faustina Okyere that's answer for you no. And I dance on kwa di juma one ebra dwen nti ase so. Wa che agunafo one asebe bibinti wo mo dadam one wontimi nsore ko pe bibi nie. Nyankopon ya to na koma so say wonye safo no nyina doye enne nemne no so ye. Enti yansa me na bebi say maame ya ogina he maame obebo udin no ache baabi a wote. Na sembe na obeka che Propheterss Faustina Okyere. Eba to e fela mi sela wisi mi tijidim ante fosi onyankopɔ bɔ so ne asase won hira no o fe kantankrenti entwa ne ho hia ba bi obeturi na yesi won si asase no asa no wati aso na me hia ne ne ma no oku nyina na oba ye de a chede na wonya ye nyamo manya ti manya milo manya bibia ante onyankopɔ hira no bebe bia mo ne ebe chantoma amen nyankopɔ hia opa no aboa ho afeda se Chambi dola afi ba chon to ten etijidim na won so nya chede ni bi nya bipa wonya de be ne ma nya mo bibia milo asichire sardine bibia biwom enti asembe na woka che Propheterss Faustina Okyere se Awurade nhira no antire onyame nya ne kese na wo hina ni onyam ekosi se Awurade beba amen nyankopɔ so hira amenyame hira no one find favor no ntune so baabi a wona bia ye favor ntune so e won ka ne ho amen e wo Yesu dim amen ye maame nso beka samame wo so udi ni sere baabi a wote ye fi amata mete dantan abontori anse e ba cho nsa ka chede ni bi amen saka bi nsa ka ne ma ben sa eno amado de che ye bi amen saka bi unya mo ni bi unya anwa ni bi unya melo ni bi unya asichire ni bi oh nti asembe na woka che Propheterss Faustina Okyere yani se Awurade nka ne ho na wan hwane den na wan ka ne ho ma ne nya kase enche we say de nyame nhira gya no de obekọ bia Awurade ni nachi e we Yesu dim amen me dey fia mo akwa na me ba ne maami ya wo cha de me nyimu ne nane me hu no enti me sabla nyankopon se
ade oyeye akunafo mobrofo ayalefo nyina nyankopon fa ne santo no so oma ne dwumadie nyina nkoye ma no nti mesre nyankopon ne ahoda se ede ma no ba cho ko yan sorry me pa cho me ko gidi o ma sorry wo ma me no ba cho da bi enso manya chede ne bi enti mesre nse nyankopon se ode o fa na ahoda nyina nhye ne konkona ni wonyam amen amen odofo na da so kokra Propheterss Faustina Okyere Nyakopon de ato na koma so sa afi bia won che kunafo mobrofo ade na wo hwe nipa dom obepie mu asoli fie ha enye nipa koto a me se wo hwe ma chia wo se ne ma na to so mo de ko no ye ma me no mobrofo sebe wo mo yale bia ka wo mo maka dem won na wo mu kun ne wo yire no awuwo kunafo na achede so kokora no mabagie ye ma me wudi ni ba bia wo te me de bora sare e ba cha wo ko hia sore me ko gidi ko gidi na ba wo saka achede ni bi saka dodo saka ne ma ba ya me saka mo Milo, sardine, anwa, mreke, asichire, mame dresse. Homo Bami Faustina Okyere. Onyame nhyira no. Oma na hoden, oma na nkwa, oma na somdwe, oma na se no ne sampo anu anwea, asaforo nya butu. Na Yakobon ma ye nkwa. Ne bedu afye sebra no ya sa be hye biem e wo Yesu dim da amen to the answer me ba cho ko hia sorry ba cho me ko Pentecost o ba won saka achede ni bi bia o che bia o saka na ye bia me saka bi me ba nso ni do wa amen iti se me na o ka che honhom mu ma me e ka che se nyame nhira no o ma na hoden o go so nhira na ko ti so ba ye kese pa safi bia ye benya hoden no ne ye hia na do de be ma ye bia ye nsaka na reni da dikan wanya bia na ba chon reni da dikan o ene wa ye hira wa Yakobon hia pa o kan o afeda se o sa be ba ba ji amen acho ye frame Janet Asadu o free hin na ba e ya agogo Asante Akyim Agogo ya na kwa sorry we asori kra di si ano ya me besa ba sorry topo kameta wa na me ko na me ko beta di si na me bempa ba anto besa yini kakra me timi kwa sorry bia anti me ba tese wo chi ma wo ma sorry wo Jesus in charge prayer ministry o kwa sorry ba bi foforo enso wo ba ye no saka achade ni bi adoya mi saka achade saka ne ma ben sa mi saka emo milo milk saka ne ma bebre adofo o hwe ne ma yese ne ma bebre ne wo mu ne saka ne nyina bi sa na Propheterss Faustina Okyere ka wo se mfa ma amoblofo sebe onna bibi nti odadem wontimi nsori nkoye adwuma Yakobon de ato na koma so sa afi bia wonni sa adwuma we mfa nche kwa ye maame so ba ye ne sa beka bi maame nti asembe na wo ka che Propheterss Faustina Okyere ya me ka kire sofu maame se onyame nhira no adi pepe ya wa ye anwanwade ya wa ye ama amansa nyina no me sra Awurade Yakobon se o ma no kwatenten apomudin wo na dum no anya kese e ma no mroso e ma no anya kwatenten ya me sra Awurade se won fa ma no mroso na dum no anya kese e wo no so amen odofo ye ma wakwa ba se wonya emre na wotena se twen yen na wokutie adanse a enkrofo edifa Propheterss Faustina Okyere ho ene enhira nsem a omo ka ekire no isan se obi anya sa achede wi a akane de one ne ma ebedi kura anka ho eden etimi san ko Propheterss o mi san se Propheterss jumadi wa ye wi ne nko a afi nko na afi bia bekoso asan ye yo mbapa me da se be nyame hira ono watiefo di Propheterss Faustina Okyere enyuma pa ene wosura nyame afremiti dodo no se honhom na fa me numbers na etwa go screen asam be share me cry Amasaman Dobrogono branch kese ho be share me Kumasi Abuakwa mo ifie de bia Accra e brother ena agogo so ye prayer camp kese en bia ba e papa di mari ma ene 3 years ifie me sa ba de me kasa ye afie kan wa 3 years me ko so aye dwumadi mi akosi me wie me dwuma August bia me ye dwumadi afibia me started first no we nipa 15 years first day no and second day na ye 32 years no we nipa 70 and a fee we nipa 150 until next year no you expecting nipa do be say ade no me papa de nyame be ya ebe ka kire ni bia no na me say dwumadi na me din eso nipa ni na so afoforo ni ene se ne nipa dia nkeka
edi ba ebeji ne ma ninti no enim se awurade mama ho de no ma me kwatenten a afi bia metum be de ma ho de betimi bia me hye de ma foforo na foforo so edidi amomoto odofo said ye ho ma me e kan no o se afi bia obedi sa adwumadie we isan se de nyame ye ma no e bro adwen ne ntiase so enti ono so de ye we e de da nyame ase enti se wo hwe enipa bi ti se ya wo hwe nyame difo bi ti se ya na we ni onyame difo e twa se wo hwe na chi akwan isan se ye hu asofo no bibria e kom e de won sore ma omo boys kana no no me akoto fie wo Dubai omo boys kana no me akoto fie wo London na wo hwe dwumadi e ko so ni sky ewura mu a na nka wo hwe na wo ye oba ko betim de akoto ka papa bi obetim de akoto asase bi obetim de akoto fie nanso wo se da bi de nyame hye menie de nyame se menye ma ewiase nie enti odofo hwan na wo hwe na chi akwan akwaje wo nkwa bra Jesus in charge prayer ministry na be share Propheterss Faustina Okyere na obedwen wo ho ama nyame nso ayedai adwen wo ho ti ba bi biara wo no wo de fa number no ne frɛ se nyame difo aha na me free aha na me wo ehe na me nhia wo ehe na me mehwe wo kira kwan na me nso mama ni dwumadie we e koso ahyase a fi bia obedi sa dwumadie we ti ba bi biara wo no se bia na fi na wantimi ama afisa se boa wo ho dwumadie no so obedi a obo ho dawro me wiase nyina enya de a oye no kokoam eto nsa frɛ nipa baako mienu bi ana ne sorema okotena radio so eko TV so bo ho dawro e me wiase nyina ate enti wo abenya gidi a obetu anamon no oba wo nsa beka bi wo aso kohwe adanse no hu enipa dom a na wa solifie o enipa dom a beji akyede a o mde ko enti wo so bo a ho na afisa se no wo so bra na beje wa kyede Propheterss enema wo cheye afisa se obeche the same thing ana be different me sama na bro abo de o che no ni because last year na milo na mak ni sugar nyina enka ho ba fi we milo mak sugar nyina be kan tin se next year no foforo so baba be kan be baba kan last year entuma na entuma kan entuma kan ana me se afi di obisi obi me num tin kura ache entina me disane ma we kan eti me se next year nyam be san dia tuma koma so we go dwumadie no awurade na hye me se me nyam papa nyame na hye me se me nye ne ma power ya masafo no ne ma power ya ma Propheterss Faustina Okyere bambo ne sopa no na me di se adwuma no ti de nyame san dia tuma se me san fan kan bia no me de be ka ho na me se ne se me cheni pa be 300 and say 200 ade any other four boa ho said ye ho ho ma me aka no se nyame ya dom a na ye tinkwam a de nyame de beto na koma so no osan beye enti odi ansa obenya mne no wawe waso se dru bosom ye August bia na ye Fawaseda Bra dwumadie ni koso ya aseda na ye de manyame ya aseda na ye nyina ye ka bom e de amawurade ene pa ono awurade ayama na safo no ena ne ho ma me so gina so ene ne so le manyina aka bom e de awurade ase ye ho ma me enche ne sore so minim asem a wo kan de ja watiefo ama ya sore dwumadie no so ase papa de me ka kire matiefo nya se ba di hita obi bia na wo fa me number me ka se machinchi abre di fa prefer dada nya me di fo so wo man enti me bi so e papa aponche jira na no hwehwe ena na ko bia na wo ti odifo election as na wo ni odifo no ena o ka kire se me master eba aboya wa ile ya wo na wo ni me wo nya me di fo bi wo ba wo ni ye mai no fi Benjamin fi o Israel sa we tweni makwa no ko hu nya me di fo no Israel en ko be hwehwe wa abo na wa ira na ye ama no sisa ena me yakọ na me boa me hu na me ni wa ko nya me di fo no na wa so be hu abo na ira na ye ama me na di fo bre wo Benjamin kuro ni ba o hu nya me di fo no ya bre etutu na mo firi wo mo mai ni se me papa obi free enkran obi free Kumasi and wo tru na mo enkran di fu bebre wo ba ba because onya me di fu re on wo ba enti o mo ko ye no mo fiti no onya me di fu ne se
na se ma aboa na ira na ho ba ne so wo so kra no awurade se mensra wo si Israel so na ko ji Israel for na Philistine 40 ti Israel man eti ba wo ba ye kra no aboa de me ko fi na aboa no ho na so wo so ko ji Philistine ko ji Israel for Philistine for sem awu de nyame aye wo hu nyame din for pa no ne so ma na azra ne nshira na azra na adoma na azra ne musra na azra ne peja na azra ne saka wo de na ayo brabo wadwuma agira wakontu sema agira wawale sema agira wapomudi agira wonkwa agira wo ho bamba agira family numbers ne twagu screen na sisia men cry ebenada share Kumasi Fawaseda Bra prayer account nti de beka chi watie fon se mo family number no mo nsem nyame nsem obi Odofo Yakopon hira so nya mra wo hwe yen asafo ne din de Jesus in Charge Prayer Ministry a Yakopon de ndifo ba ato ano difo kokrodufo ato ano oba idiem ko for de fena ne honhum maame esanse honhum nyuma nko a na odie ti ba bibiara wo no nso betimi abehia no so behia no won kan ana abehia no Asante Akyim Agogo ana abehia no Kumasi ba bibia de hia so be fa namba na e wo screen na se fa bi na frɛ no ene ni nkomo nyame adomo a ye san behia ne ma bye bye